Ago. Me mama kwa abade batiti obi ka dwumadi so. Me ding de Jimmy Hanks. Ya sanga hye biu. Ya rebeta ye nhoma ne so eye Sika. Nanso ansa na ebe fi ase no. Me de aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan a me no reka won homa yi. Efe me da cdfi.net ase. Se wonga boa me na me di dwumadi rebrɛ. cdfi.net ya befo bia bia wodigwa. Se wo pese wo to ade a tina wo fi na juju ho. Tina wo office juju ho. Cause cdfi.net e wo phone ne so. Wo laptop ne so. Ya wo pese wo to bia to fi cdfi.net. Onso wo pese wo ton ade a na wodigwa. Cause cdfi.net twa wo niema ne mfonini na fa kogu ho. Wonga ebeto no befrew ene wedding sawo so. Michia mo amuhwe dwumadi nyina. Michia me papa Venerable Joseph Opare Hineku. Michia me mama Florence Ayebiotu. Michia Ora Samuel Ofosuba. Michia me teacher free. Madam Josephine Edusai Piasa. Madam Monica Frempoma. Mr. Sari. Wa amaka nyina michia mo. Mrs. Opesa mi boardinga. Eya ka kire me wo adwenkyerɛ bia ho. Yo, yemfi ase. Sika Tete so ebiesa. Aketesi orikwe. Uhu yemifo papa bi. Aketesi orikwe. Dachi bi meware wo. Wo nante wo yemefe. Odo wo ho. Wo kwa ka kire weja. Ene wo na nyina. Aketesi orikwe. Dachi bi meware wo. Afi bi mu a odweredu yi no. Ekuko ofie se okoje nani kakra. Odwra ne soy se nipa behye ahinkro mu ma to. Wo nya nan sibi ukra. Wodi odwra no hyehye so fijoda. Anopa no edumfu kobo po mu kwan na benada wokofa odwra no bai. Adechi wukuda no mia subo ebubu twa ejaaju de kai ebusuafo a efifim no. Merima nso no munsa boy bo ekrodo pie abonten. Wode no Sara adesan. Esani wukuda ne ye enu nti onipa bibre biara anko oja ho. Enu nti yawda no wo gware didi no me. Anopa no wo kum nwan a wadodo nuan di bi koma adofo. Wo beti esemesi fi na pitim patam. Woripim ode fufu a edeje onimu. Wo beti obentinfi na hwiaw. Yanum rehwe won nsa ho. Edidi no achi merima hyiehia efiafi no nsa yi nsenkwa. Fide na dwofa. Ohini fosubo ogwa kese ma ne manfo be ma no trinkwa. Afrihia pa ene onyinche. Agimantra asese so a ne mpanyin ne abrempon atwa ne ho ahia. Wo ma no trinkwa wie no. Odefo ma won nsa no me na wotwa akrom. Adontenhene na odikan ne chinisin yanse. So dadiemu. Nifahini di na echi a na abenti aka se katechi da ho so ye. Benkumhini na odi nifahini echi. Woka ne chinisin se wo betimpring. Otwam no na atujase ne ankobia. Abenti adi won anim se kwekwe bro. Efei osabere machidom hene na obochidom. Ne chinisinse kantamanto. Na abentia a aboje fumfam ho bono abodinse. Krakra botoni amofra so no. Krakra botoni ampanyin so no. Mofra so no kokoko. Mpanyin so no kokoko. Okotokese a na pretenten. Oribo. Efei osabere machidom hene na obochidom. Ne chinisinse pinido kakrabekam na abentia nso ka se kwekwe midi wechiro kwekwe midi wechiro. Wohwe abrempon ani onyamfo a wahyehye te mpakan mu a mam chinin sisi won so na wode asafo nnwom fontom from impintin ne asawri je won no a na ahini yede na eyefe. Omanhene de mise esewani. Wahyehye koso ubo sika botri yen yang sika ntwiaban ahenepa abohima ne abohene
etutu adwene asemu okrati n'anim apakan no mu obo amansu mantakrache na nareko no na etumpan bonumranse ohini fosu brimpon obatankese boahemaba ode hye ohini fosu brimpon kantamanto kantankrodo asase a wonua kantamanto brechi huade ode hye ohini fosu brimpon osepetitiri kwa mofreso no okumanini ampon okumanini ode hye da sebre mo akronto mo ahenewa ohini fosu brimpon okotopon osuso a otoabe na otwinsa kwa bibiri mu hene akwajankama owo anini boahemaba adeshi mu hene ba ode hye okonyina na osa oboma a edi na echi no uboni mu ase de na afo achie nipa a esam benkum ini nifa so no asafo makurakura eti odi na echi ito asafo nyom na meba ne mea mpanyin a wakwa miemu iyu no ko iyu no ba de won tamahuhu no tietiem se nanaribo onio nkwankwa hene ade ye feni o nia onnim mehwe nana brebre ohene nante brebre ohene fosu na oriba no ohene fosu ti apakan mu na wori yu no saa no na ni koto abeba tiatia fefe tuntum bi a ne nsabia kohye ne nkatakon mu anim nana yi na ni kakra no osan hwe ho ne abeba no ani hia bio ahofe na ewowo seyi wo hwe hene a esa nanim eniwa a egu ni trim ano a odere moma ese a egu na anum onipa a oritwa ne ho impokua a ewusu bribri ene ne honam trotro bokoboko no a wusi abeba oso wani na hu kekem ne nante umu ne kasemu na hu ofemu nana enhu ne seso wodi ewrusi kosi anwumre fom na wokoja nana ahemfi di wie odwura no nanso nana re emfi ababawa osono a ohun no ope na echi kwan osren na so te se achiamehene ya abwadi a wanya ne baabi ko no wo faase kwadwo bani a ono nso ko na abusum mu no ba oti na eja fi wo awuye bronso odwura echi ya oda anopa ya onambeti a ago obejesu na wobeba hifuni ajeman adabefo a wokura ogwan na atoa no yi ne yam de no hye oma won egwabo won ofia mane atiem wo maeto ne se wo baaya enye boni bi ajeman ehune ba eku na wanya ne ho anije enti wasoma won se wo metwe ogwan ngu ne nanso senia amanete enso adabefo no bae no na eku ni nuabianom kwasu won na nso afiadi se ya onambe soma afa ase akose eku se omo ne ho agwa o sorry nsumo adabefo na no sipe wrawo won anim ni ehwara nsuo ehno ni eku hu yara ne se na nangase abre ni moja ko asema ye din ni eku hiani wa a ompe ne ho asem eyi samobro oni bie oyeden akọware omanhene eyi de na hawo no odi su hiko ko shen dem a ne raho poto adabefo no wie won dwumadi no wodi mrenkenso sen ofinu aboboa no fi hokoi wori ko nyina na ne awoka ne se ampa abeba yi de onso biara se omanhene ankasa onipa hu na eye fese yi ekudi arahu pi efisa asam no hawo no oyarefo na awari pemu a etese oriko ne den eje bi ni ho na wahwe na ena bi ni ho na watu ne fo a kire no kwan wo betwa ogwangu ne nanso na nsa achipe ena omanhene so ma beye ne ho ade ya onam pei se anka wotiem nanso wo kire no se oni hu kwankra ajiman krade a obi nye ne nsem se opamani anya onkasa ehwara na twibo oka na anotum yo aha na kenkansem de besi ne eya che wadwen fansem esi hu wadwen kire bia ho kai se obe like obe subscribe efe nso fasini mi na wonamfonom ne wadofonom
na wɔn nso wɔnhwɛ bi. Da a yɛbɛhyia bio no, yɛde tea ɛto so anan na ɛbɛto aso. Makram.